was saying favor follow me everywhere. And baby Amakobia favor no and Tom so nyamini mpanen Tom is so favor and yeni aba Celestine Donko and a day we so a day abba na anope next coffee be a family hunimu. Oh Kofia's son headmaster chami yopo sweet and creamy and what the abreme we look at one city pet now when you cap in so shape where we are sa enti ba modi de hwam kofi nyame hira why enti ba modi sa obe pebi next cafe sweet and creamy then also what me e de ahyewa no pa no ase I was here at the Total Troxy Club. Total Troxy Club no one must men can we a driver. Oh, we a group personal accident insurance cover with worth up to 6,000 and in Pimusia when your hospital bills in FA Sunya disability be one more ever show and FA or say an amazing gift for every 5 drivers you invite to join the Troxy Club. So your driver and the driver for Numukwa and unya gifts ahudu enum. Now I say plus the top 300 drivers receive free fuel. And total for my idea. When you're free fuel at the Gumokemu, now I say just go to any Total service. Kobebia, a total honor of joining the Troxy Club. No, now also so and can actually honor and until penny can for the Total Troxy Club and the Amawo or more than every show in Chirakwine. Now Robert and Sons and so dear, and the idea the Omucha the toe. Any idea okoya o machines nya de o de show anywhere mu kwa chire ko hwese glaucoma bi ma no ho so ni sa ne ma nyoma ni nyina won mo beyi ni nyina afi ho hwe wan chira kwan e wo adenta weja adabraka osudan kwaseko wo wotama so na afi East Legon na wosan so e wo Kumase say open comprehensive eye care there 100% original or say unbeatable products ko na won mo so entimi hwe wani na won fa wani apomudine no emfa ensi eyiye and ejuma ni eguso pa Beyi W'ano and the man ye beyi ano Beyi W'ano no so no enyuma ku eta ya kire nie TCL or say the creative life and a Franco trading enterprise one mo na wotai Beyi W'ano and some na ma ye beyi ye ho ano pay. Monday and Wednesday on Adom FM. Hey, if you think it be false and let that be true, come and remove your mouth. Hey, once I'm in a Beyi W'ano. Your mother day for girl. Beyi W'ano. Talking about Gaza. Beyi W'ano. Come and remove your mouth. Beyi W'ano. Once I'm in a Beyi W'ano. Your mother day for girl. Beyi W'ano. Talking about Gaza. Beyi W'ano. Come and remove your mouth. Beyi W'ano. Hey, championata. I am who there yoga. Walk a champagne day. And for walking yes way. Once I'm on a Jim FM. Beyi W'ano. Your mother day for girl. Beyi W'ano. Talking about Gaza. Beyi W'ano. Come and remove your mouth. Beyi W'ano. Once I'm in a Beyi W'ano. Your mother day for girl. Beyi W'ano. Talking about Gaza. Beyi W'ano. Come and remove your mouth. Beyi W'ano. What ya nyumo o si Beyi W'ano come and remove your mouth. And somebody be wo hwa eya na ema no ye ma eho kwan ema emberima no entimi emfa ento ne kwan mu se ne yese na efata ene aye ema da yi de ene ema ye beyi ye ho ano
se obehwe na obatan bi wo ho na wo ne ma ahodo beye na enu miensam enu na nso obatan yi wodo e kire eye abofra ne bi chen ni nuanom ne bi eho menti ase we obatan na oma favoritism eba wo ne wo ma entam a emfa eye asmudue emma mofra ne entam ena wobatan bi wo ho a esanse wodo ne baba ako echen ba ako ntino oya ma bofra ne nua ne hunu se me de me maame wo mpem asem se wo ye wobatan na wo ma wo ma ehunu sa nneoma we sei na wo obatan na wo soso eja egu wo obatan wo daachi mu wo ye woba na se emofra edi wanan ase na wantimi anka mofra ne nyina enfua na wankyira bofra se kwasi wa yade wo ha ama wa yade wo ha na emo ma ha de abna anka se wo ye ni sei in a very loving manner and atmosphere wan hwe ni yard o kina bi no wo de entotoye kese pa wo tan kese pa ena beba beto eye emofra no entam Adom Beyi W'ano wa wutie me no hwan obatan be na sema me kan wodi hunfo se wutie me wo fie na wodi sasam we se hunfo de a me maame a wutie me nua ba wutie me baba wutie me sakra esansa fi asema da ye pronso ene say chose to challenge na chese o be fa ekwan bi so afa ekwan abefa so ama mofra no wono nyina timi atena ase wasomdue mu ama wo obatan so atimi anya asomdue eno ye baako ni etoso bio ema na yedi fo wasade we mu bebrebe ene ye mada me kasa me krokro mana kosia na mantimi emia won mu kuro no so emia enwu ese mitimi mia kuro no esanse yen ema no ene ye ma asasi eso edori nipa ema ne ma asasi so dori nipa wo emere mane de ema ne gu won mu ayase emane gu won mu nsinimu na se be ya emane be pia ba asasi so ne de eyeyen emane ne kura emofra no na watimi apia ba asasi so ama ya doso asasi so se man kura na ntimi apia ma ye noso enti wo be ma na wo de no gu asinimu na de nam no eye nyame na aye ne saa na so anya wo ba ma na nkura ma wo a ebeka ho egu ayase wo saa no abakwakura na afi wa pa ba bia fa ni etoso mienu ehia me ne ya maame num ni bi wo ho a woni won krunum ne won ma na tifie abofra ne ye de enye na papa koka pe maame singawo abofra na ye de enye na ono anim sade akwade ya ye yinye ni kunu kan ya no aso ni kunu na no na de ya na ye me yakura ne se wo so ekunu na no a wo so na no won kwada na nimo won fa na nkote tenkwanchen ba bi no akoso na no wa kwada na nim hwa na akura na ye de enye na ma papa na ti akwada no na maame no aso papa na no sadan ena wumpa koda we asam ena wutan no ena wuchiri no ena efa ahe ne kosi he enti no sa no wo hwa akwala na wogina ho na wo ne papa no eyiyi nsam ano fa no akwala ne bone a waye ho no ensakra ye paban na betimi aba na brabom ena kwala ne dodo na wono manyini na wabra bono aye bibia wo ho wono manyini na wada ne wo hawa mabusua no ehyaase efie ahyase no ena yen awofo no ye mudodo na ntimi an detect sa nyoma we bi ne ahunam ne bu esom ne amfa to yie because one yen sa now see the bia bejeje akwada so obi timi ma ne bedidi se tatwo no kra say etebem wa ya se tebem akure didi san ne papa ekura koka so e bia kosu ate afie aduane so eno so anane okwo mini ya natikokum enti ama no ya makwan na emerima no so nimudie na nyame de adua wo mu no wo mu fa bi meka ye de ne ho na ye fa tete enkwada no ye se wo a wa ma wo bansu awo ne mofrase no wunyini wo maame na wo papa no besu ama wo ba no wa ma wo bansu enkwala abremu so esese wo su no wo maame ne papa na afa wo besu ama kwada no esanse ne ka ese wo tia no na wotimi hunu se ade a me ye yinye enti ese me firi mu ananzo se me maame se enye me papa se enye ese me gyan no wo obatan na wo ye wo ba no oberi ma ne kokan wo ma ne kwan enti mpem bebre no ya na kura no dodo na afo se papa fo ne mpe wo mu asem sa na kura no dodo na adwen wa mo fo se papa fo no won mo mpe kwada na asem akwada bi otane papa because of the ne maame ne ye bi a wayi a kire ne papa no wono akwada nanim
so atiase na ye ka sei na bi wo ho a enei wasode a wako papa sode a wako wo mu nyina ye adwuma na so papa no bekọ bre no apa bibi kakra de aba sei CJ je ana CJ se o meyire je na fato de ane man kwada na fato kwada school fees ana kwadwofodwo wo se o je tigo se o wife je na fa hwe kwada no na maame na jisika no na wabutu so kode na o create impression bi a kire nkwada ne se wo papa de ne se kwahwe abani papa de mi hunu bi da me was next can if papa ko to kom na ba o wo man kwala ne kura hu na wonu mate esa mo papa ne provide this SK ne mediato school atade ama wi ene mediato school bag ama wi ene mediato socks ne mpabu ama wi o papa na de baaye enti e man me tumufo ene ye da na yakọ yanim no yesese fe enioma bi no mati sei ehu obere ma de sika ba se fa bo afiehwe nkwada na man nkwada no ehunu wono papa ne boa wosom asam no na make no nya grosam na me di no man kwada no ehunu ese o papa ne boa wosom ni atade ehye o papa na diska maame empabo ehye o papa na de maame emma no dodo na age kenten so a na yeyi anim se ye na ye hwe nkwada no e won nkwada na anim enso so enka wo edam de papa na ye na fam de eno ti ye papa for se be ye ma ni sisi ye no wo di sika ne ba na nkwada ne ba fia na so wa kire wo bobi kakra se kwasi on papa na ya ofe wo pe osiane osi na mama basika e man de kotoe anyesa mama me ba no asira baba wa na asira sa anyesa mama wo sisi yan anyesa mama wo sisi merima ne bebre ya papa Reverend Dr. Kwabena Opuni Frimpong or a lecturer at KNUST or Ahomano so young Kwani and the papa and quadration come over brand ma ya that's wrong concra nientie or also in church and a futu sema or they bre papa Mwakwaba. Maame meje so na ya wonu atiefo nyina ma you ko ni afihia pa mo papa anyame hira wo so se ma da ye frɛ wo wapene so na oni ye beka se tu yefo anopai ma na ye da afibia ye di na ne da die eye soronko kura esanse enya wo Reverend Dr. Kwabena Opuni Frimpong ewo enne ye special day yi so papa ye meka ne se nyakopon hira wate Onsha ne watiefo nyina yo yaka emma yaka se kan ma sam kakra bia se yaka describe oba kura ma tiefo ntie bia papa description ben na wo de be ma yen maame ni kan enamwase na memfa ujumedie stop enanya me ase ne ma Ghana ma wona wa bemu omo ewo ahimpe na nanmo ahima omo ewo a story them omo a eye kuafo ekoba pansan yensa koya no omo a etete ma senia woka ujumedie so anopai omo eye a story mu adwuma omo eye nwumedi ahodo teacher for nurse for se e kan ebekekan mu police for ititru mu media foi emai bebre eneyama obia mbo ema tinkwa obia boabi ye maamenom ye yerenom ye nananom ye nuamba yi onyame enam wonso ena ya bedu bebi a ye bi be metinkwa no na se apia binsi sister international world day of niema no otaene ne se ye be nya botre kakra ne ye bu ye honkonta ne ekoyie enenia enkoyi na da ubisa me emma dia se ma me papa wo fie a na fie eye fi akwala kwabonten ba na ma me ewo fie na odo etoto niema na wo sa gidie no ma me wo fie a mu fie ho efe wo besie na ma me ndi fie so mu fo boafo eni fie a nipa abrabo eya uye kunu uyire wo ho se den bi ona oni oba futupo nyansa fo modern mofo nyamesuro bi etawachi a o tupo bon dane ka transe ya mane a wo di mercado do togo bi kura watieti ohun awie kura no waso mu aka transe wadi ya ankonie shahaye ankobasa bema nanso bema mu hare titru ya ma minimum eye an peso bi temi ekunafo a oboafo bi ani ho
kuna wagya no na obi wɔ hɔ a ɔde ne tuo tɔn ne ntoma na wɔde ahwɛ nyanka anka nsala ebia papa wu akyi ɔmba abrabɔ bɛbasa maame mfo bitumi gyina mo na so a ebi wɔ sene kuna wu ntumi ware bio na ehwɛ me bɛn na nkwala na nyi ne ana awere ho ɛne sɛ saa nkwala bi da atinya baabi sisia na afei ne asa dane yɛ ho na me na yɛ bɛifo me so na yɛ bɛifo na na yɛ bɛifo enti sɛ wopisa me sɛ nnɛ yɛnyɛ den a Ghana ha deɛ yɛwɔ mma so pa bebree industrial entrepreneurs adi kan wɔn anyame afrɛ mo Dr. Esther Okurunom ɛmma kɛse a wɔayɛ dwumaden na nanom ahemfo ɛne ahemma ɛne fie na mmom yɛsan so da so wɔ suban bɔne amammerɛ bɔne a ɛmmoa mmaa koraa sɛ nnɛ bɛtɔ saa bere Ghana ha yɛtumi ka sɛ ɔbaa bi yɛ bɛyifoɔ nti yɛtumi si naboɔ na yɛko no ɛnyɛ deɛ ɛwɔ tirim nko a ɛwɔ aseɛ ha ɛwɔ baabia na ɛno na bɛka sɛ ɛnneɛma ɛsiesie mma ebi wɔ ne ɔbaa yɛ adwuma na ɔbaa ne ɛtumi foro ba soro head of department a na ɛsɛ na ɔbaa deɛ na ɔbaa nti mmarima bi wɔ hɔ a sɛ ne boss yɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ ɔbaa ne nti they find it difficult to work sɛ dwuma korɔ na bɛrima na ɛyɛ a ɔbɛpere so ɔbaa yɛ a ɛmfomsoɔ bi wɔ hɔ koraa mmarima yɛ a yɛtumi gye tom ɔbaa yɛ mfomsokorɔ no a na sɛ ne bɔne ɔde aba wiase aha mmom na mɛsrɛ sɛ ɛma no boa yɛnhyɛ wɔn kuran ba yɛnyɛ ɔman a ɛnneɛma a ɛsi ma kwan yɛkosia ɛma no yɛsi wɔn anamɔ sɛ Ghana ha yɛtumi de bɛyɛ to ɔbaa so si naboɔ papa ɛm sɛ woka bɛyɛ asɛm yɛnhwɛ ne fare bae sɛnea wodi kanka yɛ me dɛ ɔba bɛtetene mawure mu akɔ aba hwɛ ne bawie sukuu ama bɔfra nya baabi agyina na onya baabi suadeɛ wie yɛkɔdu baabi na afɛ no wahunu sɛ n'adwuma bie enti ne maame ne yɛ baifo yɛ na mmɔfra no adefa ne saa ana influences bi fi baabi na ɛba ɛbɛyi fam ɔmo so ebi ate bia na mu kura deɛ ne wo maame na ɛyɛ wa na ɛno no ɛdɛn na wo kan fa saa afa no maame nkabere bi atwa mu no na ɛyɛ akɔnfoɔ ɛne abosomfie na wɔkyerɛ suman wɔkyerɛ ɛho na ɛbɛyi sɛ saa poison no ɛwɔ asɔre den meyɛ Presbyterian sɔfo madi sɔfo mfie aduasa mayɛ adwuma sɛ Christian Council General Secretary mɛtumi agyina bɔnten aka sɛ sɛ eniwu maame aduane eniwu yere aduane wo maame yɛ bɛyifoɔ wo maame na ɛyɛ wo sɛ wo soa no maame kɔkɔɔ na ɔmu fie hɔ no ɔno na ɔde wo hyɛ bra kɔhyɛ ha ɔde description nyinaa aka ho asɔfoɔ no na ɛyɛ saa in the name of prophet in the name of akwankyerɛ enti yɛn asɔfoɔ sɛ saa de yɛdi ho fɔ asɔfoɔ no na sɛ deliverance prophecy wɔn na ɛyɛ bɛyifoɔ wɔn na agye wo hyɛ brɛ na ɛwohu na ɔda yɛ som mu ɛne ade no enti sɛ yɛtu saa deɛ no ho anammɔn a ɛsɛ sɛ asɔfoɔ no ɛbɛ mu because nipa a wɔn nkɔ fie nipa nka sɛ nipa ho wɔn ɛnhwɛ wɔn maame bebree nsew no ma wɔn mpɛ ɛyi wɔn nsew no ma anim ahwɛ asɔfoɔ ka ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm papa na papa sɛ wohwɛ a ma yɛabɔ mpɛmpɛnso a yɛdu wɔ ɛyɛ abrabɔ mu wiase Ghana ha wohwɛ a yɛdwuma yɛ no asɔ ani anaa dodoɔ bi aka akyirɛ sɛ ma yɛkenten yɛn ho ne yɛsan apem kɔ yɛnim ɛnka ɛnoa ne ɛnwomasua yɛka ɛyi ho na yɛbɛyi sɛbio Ghana ha mma sɛ Dr. Esther Aboagye Professor Tetua Menunum Sheila Menka Pramo, lawyer for doctor for professor for Professor Akua Austin. Obien who bet me Eddie Beyi Atotuta and Beyi Eso. Mampenipua, woman feels someone dear, a bobra, any other. Bripia Omobaya, ye can master, a bripia ye maso, yes, I went a Beyi and Koha, and one not Mammy Penny. Yet me comedy nipa we no afa na ne ye no aduane ama egipa akodi ya hometism come akumo maame na wo wakunkum na ntwie se ye mewe ye me bonsawa enti wo se eyanwumasia na hade ebeda nyame ase ne ada president na ado dankwa kuku ado so ase
Sa free SHS no a game changer. Sa twaso sa bedroom bebi no obebia nso be school kakra. Ono nso be nyina so. Emma mobomobo a asa won nyina yie no. Ena ye tash che won so ti won. Nanso se mani nyawu mesua pa no mu ye durudi a. Se wo be hye no so pi senia ye maame no mu yi bi no de. Me gidi say ye betimi atu ase. Enti me funu say 3 years here game changer so about 10 bia ire no ho. Eno so nkwala bi kwa. Ye so ma kwanyem na mo hima bi wo bro. O se nkwala e wonu kuro mu nyina say traja moto foi enyenyem wo mo sa anti maiwa no so titi a. Omunko na kire ya ho. Na mma no yire o mu sua de a. Ene kan hyefo ne timodin de bomba oye beifo yenti na bo no ka bia mfie dumfie tuonu bi achi ebetwem oye kroma papa me pasa ye be hwe eye wunua mmarima no kasa no di kan bo so kakra position bi wo ho anka wo barima na kita mmarima na bebu no no matie na sam but sa position no akro na akodi wo ba nsam a eya na mmarima na twetwe ye nan ase kakra ho da futuo be na wo de ma mmarima no se ne wo be hunu se wo ba kuramu a ekompon wo barima kuramu a ekompon ye mu bi wo ho a esi ya mamre mu ya areas bi wo ho a enso so nya Ghana hanko a ade aka bi wo America bi wo Europe nanso mumye ni esi asem ye mu bi wo a adwe bi wo etim se obade in fact Bible kura ka se e ma ye a enche se be man hye obato but se ye yen to ya in fact yes to cry sorry ni tia e ye sacrifice o kum ne ho enti aka se wo be ma ye tia enche se pabu obi kwatea fasha obi so ba chese wo na wo kum wo ho ba ha no ahofama ene aforebo no mema ni bebre in fact me kura ye nyina edi for kakra me was school me was secondary school obedi o ya di mathematics fani o review o class like that it means to make the one here rather than tell na yetimi huru na so o ya di mathematics na ne mo ya di mathematics tan ye nyina na ne so ye bai for obedi a o ya di math any science no ye bai for and you didn't need to didn't way you say there are gender specific roles oba ye say na beri man ye say oba to chokura etrebe madam oba to nya atudro oba office ni mukase ta kasa no ensi afi abo afinye jaika oba ato ena oba to atudro a eyeye be man so to nya ado a eyeye so enti gender specific roles enti ebi mo kwa mo so mo mama nyi mo nko school that the NSC issue and you will be in fact I saw them cry me maame ba bia na or your support Presbyterian for me and now we are now church me na e radio friend mama Alice Cheri enti na or your ba suffer or say or no o sie be ma na obi aba assume say when we oba na o sie well enti ye asofo no ni asafo na ya semo ejuma bi ho na oba ya ana asoribo ayi de o de oba koma o so o sofo a na o ma sase ehu mi wan fom so a osofo be ma ya o mu ye ko mu gino no oba no kra bi a onye nuru ho enso na o mu ye ti oboi enti yenya ma ho abotre na enfom so a ema ye na edia na mema eye no ba ye mu bi wo ho a ye ni a man from so abotre members of parliament o mu media foi mu nua mema bi betia betra studio aye yin senkwa obi abenya ho abotre ewura bi ye sa de krona ene o ya young lady o mu ade ene o ye no ho de do papa ni ye de aye papa ona me asre na woni mema ni dia ye kan say ye kan but mema ni be so strong in their chauvinism say chauvinistic attitude no e won so or no it doesn't matter the obeka bi ono hu oba ne say wo dia ni mukase sakra wo ma dwema me ansa na wakọ papa se ema na nye yi a ye nye yi da thank you ema obama bia wo ye na wo yira anye yi a wo ye na nkohwe wo
woni anim wonyam se wo wi ati nyina na oba odi wa chi ba no wo de ni pie kura na wo fere wo de ni pie na wo suro ohene wo siesie wo na wo hemma empeja ahemfu ne bi se o mutiri mo ote oto asase ono ohene obedi asase ne sika nyina no hemma no odwan oni no di kro no so no ammoa no ba wo ohene wo wo sorosoro na wo hemma wo famu a mu kro no woni anim wonyam anokware se wo pese mu fie ye yi a mo ma mo adwene enkom aso sorry wo pese mo aso ye kra di asori e ma na dot anokware wo kwa asori bia mu wo Ghana ha e ma na dot but eniem be ma peja no ewu nyia yen e ma no de mo pese e ma no de enti wa wudi hene hwe wo hema anokware hwe okro mu ma wa ware hwe wo yere na ware fo enhwe ma abatan ma eba hu mesia ne de ma hu mesia ade eba me ya hye ma so ache eya hu mesia anokware na wo de oba ba ma ko university a oba da ko ena adwinbia we tim say courses bi ena ye wo ma pilot and ma specialist medicine of course and ma soldier for na no bia ma engineers engineer yes much and ma moto edi yes ai bumi entu ye ho mo manage media to baby wo no oya dia mo man space mo me enwure wo say oyo ba kokoni o say kokoni say manua we have destroyed greater part of our life we there answer na abekọ kra sem bi wo ha da bia ye kan no pay me first interview me bisa ye nia ba amapagi amadonko ye say ema no ye twa ho san ye ho atamfo ugitum women are our own enemies. Men so yes, you tell we are tamfo. And nibre will be in fact, a man nibre crown and no say a madie no Miss Malaika. A man kwana sa I hope a jealousy a woman, but me say, yeah, may a woman and from so what a chain a man and on a mere cobasa. 10 year men make nipa 19 na na man to nipa 19 enti enyam pase e man no ya baifo na mema no ya sra bofo e mema no so ya baifo e man ye so ni nua ba ekoso na ye ne ya obema so sa so obi koso na ye ne ya anokware ye duru bra ye pre akonwa e wo fia hye ne na mema no ye ebi bodua ebi bo pam ye kum nipa anokware enti mo me empreso se e man no de womu nya womu nye na mema ne di womu ye adwenkro na de we nyina yetrim Matias ye adwuma ye betu adwenbone na fi mema no Matias ye pa mem papa no pa kasa mame amen Kofi asansan bre me coffee bio Kofi nyame isha waya de pa waya de ayiwa 05 osu twa me tum saa ma mo ye ya ne be ye mo ni wa ye ni ho no kware ye ne ye sha asase so ma awo mo san kwala no gumu mamasene mu de ba te yen so ne ebo ama ye dore asase no mo du me bi sa na mo ko ni bi timu ode aye sa oh papa e ma ni bi bo me bi timu ode enko mo ye di ni fefefe na na e ba wi papa wo ya sai wo mo no so kakra bi wo mu a ene de ya na wo mi timu ode ento mo sakra mo adwen wo hu so wo hwese oba bi na ni nua ba ma wu agya nyanka ne okurafo na ni nua no ma sante ko me ya bra enyema de ya ma esiso amfa nko bra na ye tini etu na fon agya ni aye ne basa ni agya na awreho ne wosu na wo de wu oba no kunu aye dwapade aye we la ti dan ama wu brother esi dan ama ne eni ni ye tu ya so fa ha ship ya bra ne ma de and man fa nko no na adu bi of one sa no wa ronta e ma mo te tinyanka ne kurafo no ya chinyame be bisam ya mo hwe yi ate papa ya da sepa ne afutukasi anopai wodi aman wo bre ne ye ma ya da soro konkora onyankopon enhira na wo passion na wo de taye ma akire no onkoso ada emwa wo na efa koso ataye nyachi na bibia ne ebetimi so aba wo ho ne abepe eyenimde kakra afiri wo ya da se nyame nhira wo Eradi nhira mo ne mo atiefo nyina amen
Yo, papa, Reverend Papa, Dr. Kwabena Oponi from Pong, our lecturer at WK and USC, and the other contribution come on, our Beyi W'ano segment, Emu, as I said, you do Yeniaba, Nanaya, Supreme Dr. Papa, founder and president general for Women in Leadership International. Nana? Papa. Hey, I am here, Uniaba, Maame Akua Austin. Hey, Mami. Auntie. Apom. Yes, na dumo auntie na unso ai. Adumo, when the papa ya kasa mama to makuma so nti na me ka ai, why ade dodo, and na ye International Women's Day yi de na kire say. Wudi mu akotene papa. Na waba homa so de me se wasem ya me gya mu na wo ankasa. De wakoma so apɛ sɛ wo bɛka kire ye nua ma no. Ene Ghana ha wiase na fa na nyina no. Akwanya no ɛda ho ɛde ma. Yo, me da se o hema papa bi na enne de ya kan atiasefo yi de kan ne no me fa se da se ehwehwem emma ye ja wo so a ni di ho atse. Oh yes. So why ya dum na ye kan atiasefo na ye mo je di emu afu san ye ya ho fe ye mpa bi a ye nim to nya aduane bi ani noa de bio na mom ye rade adom anokware adom emma so awo mu tie mene omo wa fuom omo na nsuo so ayinam omo ne nam dwom emma badayo ewo yem ne tie oba bia ono wa hu no se oyoba na ode sum ewia so ode sum nipa ode sum aman bia owo mu onyame enhia no na on transmission. Amen nyame hira won so ya na ja udumadi ya wudi spirit body and soul spirit soul and body workshop eno kan ye ho asam kakra bi kire yan no pay ne hwe mfasodi a ewo edema enipa nyina na mbom ni titiri ema yo matric na asana meko SSBW no Women in Leadership International for no almost so ma omoye professional women ayaka ye ho abom as human measures here America media com other countries Ghana about 300 women but here will be or UK Nigeria South Africa different countries ye who amount to omutimi abua influence policy influence and yema advocacy customer ma onyamisha all the willing members around the world. Amen. Na ye nyema dida ye ni so say pese ye ebua emofra ebua emma titu every time one anko kasa ma oba and it so be hu papa ya kasa ma o mai bi e wo baby omo de demu mako to carry say emma ehia ana emanya didia titu bi na if they fail omo ambo hu modern ankasa amie die kwan ampeja other women na just say you fail ye ho because I had the pass of the court board room meeting bi now be me dia so na say munye we mama munye kwan we mama muntutu say mama I had den me ka say me see that ne mom no about 99% no it doesn't happen and no quarry and unti everybody be kwan ma wona wo yo ba I said the ne say wo hwe busia no na wo yonko man so a woni mo obetini aboa o tro no to bia ma obi akoye bibi wa bia punu bia ma obi abewram bi o pa konya bia ma o yonko ba betena so waka no ho astampa ni apega no ni promote no ni nyina ye nyema as women no e say ye na ye de boaboa ye ho na nsema ko focus the women are their own enemies no any sense of the past it's say me na ya me nya tibia bi na se me say wo Maame Akua wotini ye bibi say ye wo kasa ma ne ton ko fa ko masin na wo de ye na wo de fasa ho na ye ra ho kwa na ye ya bo ato ye na me nya opportunity say e bia adwuma kese bi enya obi te say wona say I fail to mention your name no me do hamo enti na chese I was say be kwan ma ye ho enti we make spirit soul and body so na organization when you hear spirit soul and body work
workshop with the So I talk about the spirit, I talk about your soul, and I also talk about your appearance, your grooming, your body health. And a holistic approach of motivation. My shot here since 2010. My shot still America. The back Ghana 2011. This year, I say a 10th year anniversary. Naja, Uncle Dia, or Benin and Riasi, or say COVID-19. What's so called COVID-19? So free him. Oh, my name is Sifo. And what my 10th anniversary, I family and our man, I live here on so. That's how Konya is what Daniel Coupon said. I da or more so. Miss Mimu, a master soul and body workshop, SSBW. Yeah, but they do 10 years. Our Ghana. Now, I was a one day, no better, no make can or more. Every organization, one committee suicide, almost almost sound more drinking, or more Nankawari and I ABC Basa, or more Nanka Jumaya Basa, now so motivation. And it does only home. Exactly. Bible says that the heavens and the earth were created by the word of God. Yes. And I know the power of words. And no team, I mean, John Poko and Ma Tiny and Ma, your role you play in bringing up children, bringing up people. Kasta and Ma, you can't, Emma, your Ma. It's, and no, now, and Ma Bemano, ever yet, Cratchy, and now, Obano, be yet a rabba. As I say, no, and Ma Tiny, Bray, Jama teacher for, and ya software. So, what you do, Mamma. But there is a saying that charity begins at home. Bible also just said, train up a child the way he must go. Now, oh, son in a chintree. The word of God is incorruptible. It transforms life. And yet, a diababia, a berouma, say a cotusha plasia. The word of God remains with you there. Yet though you walk through the valley of the shadow of death, he is with you. In what way? By his word. Not someone that know. Hallelujah. Amen. Or Joseph and some Colossians chapter 3 verse 15. Let the word of God dwell in you richly in all wisdom. If we say the same of you, I'm going school. And you know, Debbie. They say, send me again, lesbian for more recruiting left and right. Yamia, I don't know, because who be no confano, no the toffee, no, yes, tomano. No, Casabra, no, me from your son, she show. No, what is the media mouth of family? I'm asking one yet. I'm a word of God now. Can you have a friend or say the word will quicken your mortal body? Yanko Pong asked them no better. Can you have a friend? I said, no, this is not normal. This is not right. What time will be? Oh, I don't mess a more year, you know. If you are not submitted to knife office, me, yes. It's a grand word to crime. But I don't know, Banner. And no quarry, some no why about Frano on Sissan free nana. Brena, dear chat to a crack crampus at me the two and many say. A fee in the National Women's Day, no, yen theme that's no, choose to challenge. Choose to challenge. And no, may cassette the mocha crab before I share man in crying. Send out Becca. Turn out and be different. Stop the excuses, the complaints. Face your fears. And then they'll go who we are saying. And then I show so I can't shed them. And I want to done here be a jai with Jana. And ye Jumadia Yapamuana. And yes, Sikabia will be do can also own Tiawana. My sister, stand up and stand out and face your challenge. Oh, and make a difference. Make a difference. Yeah. Mama, I did not. Abasa at the bow who will be cool, ever sell no. Mamma, no, so you kind of a castle of forever.
Mane Phil. Apart from that, don't fear no foe. Mo. Oh, I'm so filled with, you kind of saying wisdom this morning. And opema ya dia do se na ye mad na obi akasafo bi a wo ba ye di nkranhye e dia bre yen. Na de waka ni nyina me bono mo ho se Awurade ma ne nyesa emfa ma ho ene wo fie ene wadwuma ene wade a wo ye nyina mu. Na me se every pemu no ye besan ahia. Yakopon enhira Dr. Papa. Yeah, ma feel na ya ma me hu. Oh, me say last kwa na me biso ase. Biso ase ntino mefrɛ no yedi nkomo. Amen. Yenu ba nana ya owuso prempe ono ye founder and president general de ma women in leadership international and ye no adwetwe nkomo anopei na ya ye say ya ma me so abeka sa wie na che say ye famu adwene na Beyi W'ano segment we say the TCL for and the creative lives no omo den e de bre yen na Franco Trading Enterprise enti no Beyi W'ano dwumadie no ha na de asie na me twa me hoketo bi na makọ no kofi asan kofi ayi wa abenom ana wo bi kofi de wani nye ho ye wi amemo abeto sa anwom no odo me nyame se me nyawa na mama me ye ba